Yeremia ti nkron. Sɛ me tiri yɛ nsuo na m'ani yɛ nisuo abura ɛ, anka mɛsu me man babaa atɔfoɔ no awia ne anadwo. Sɛ merenya akwantemfoɔ asoɛeɛ ɛserɛ so ɛ, anka mɛgya me man hɔ na mafiri wɔn nkyɛn makɔ, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛefoɔ, nkɔnkɔnsafoɔ asafo. Na wɔkuntunu wɔn tɛkyerɛma de yɛ wɔn tadua di atorɔ, na wɔdi asase so tumi a wɔnni ma nokorɛ, na wɔfiri bɔne mu kɔ bɔne mu, na me deɛ, wɔnni me. Awurade asɛm nie. Monhwɛ mo ho yie mo yɔnkonom ho, na obiara mfa ne ho nto onua biara so, na onua biara, nsisi ara na osisie, na ɔyɔnko biara nam di nsekuro, na wɔn nyinaa twitwa wɔn mfɛfoɔ nkontompo, na nokorɛ deɛ wɔnka. Wɔma atorɔsɛm ka kokwa wɔn tɛkyerɛma. Wɔde nkontonkyisɛm hyɛ wɔn.